ene ehia mo a amane tiawa ye nyina yenim se ye ko kese bibia ne ho abaya we supporters free ma be na ni yie mu a ebra no bria ese yetimi hia mo na de yekoso bria na yema mu na mu sampa dwumadie no ye ne mu na edi na mo so mo adwenkyere a mo de beba no so no na yafa mu bi ni abobo ho ni zabre bia no ye ne mu nyina na etu anamo a eye kro duna ehia mo a eye saa adwempo no ye wo etirimo enim se ye ntimi nya bibia abeko a yemfa mo supporters e mata ye ho no enti na ehia mo na afa nso no ebema yakwanya na enema a ekoso club no mu titiw se mo nyina mo se free se ye de hye ye bai bibia na pole free mo no bibia ye Kotoko enti ehon hyehyeye ye aposi fodu madie court de efe hun sansam nyina moti dada enhyemudi ayedi nyina enyim mfirimu nanso no eso ye ni se ye besa no mo hia se ye supporters nkwa na ye ni modi mpita ho na fei mo so de hamo bia nso no monya akwanya na mo aka na management nso no ya fam ye de be duma ayeyi bia nso ya fa ansa na mede nsem no betu dwam me ma na no disem kakra oni se initial remarks na odi atu jaketu bi ansa na mede nsem nyina agu aproso na afi ya bobo ho kakra na ya mama kwai ama mo bu sanse misa kakra nze edwumadie nyina ebe na wi ye nche mo amu nimsa de edwumadie no doso ewie mu so enye nsamre ebatu ansafre ya MC chairman nana na odi ne welcome address kitwa bi atudwa nana adawma Edemasepa se motimi aba na monfanche time ya share no na dwumadie bebre eda yanim anopa se no se yakọ era ho ene no kodi nkita ho kakra ede ne ma bi kwoto yanim eje ne permission ni ne nhira ansa na yetimi atoa yadwumadie nso yefi ona ye ne multimedia force so ahihye meeting enti no se ekohia wo mo e wo office ho ene ma rush ko ye wie krampo na time na so ena ye de etiti so a ye de aba beduru hai enti mo fanche se yam matna se ache na ne nyina no ne yie mu ne ye pe no ba men sha se mfi se supporters ni ho a yeso ye ni ho Kotoko boku ye chitafo ena ye bibia eno ne ma ye mu yedu ye wura na di tumi no aye bibia eno de supporters ya attach amaye ense bibi ni na mo nka ho mo mfa mo ni ye nka mbomu a ebe ye den ena bibi ni so na ye na monim de ye na akwaya se supporters na mfa yeso na mfa ba bia eno nkyere nka bom entu de anumre ye fra mu a ya pese adwendwe ye ho kakra e omu se oni o ma bia de to supporters anim akire no na enya dodo na nyina ahia mu ni aye ena ebisu ni na anu nsam yi a ayi akwai walas no asempa de ne keka ye no ma me ahwe o mo ba ye no o ma me pa chew enya chew die no de pa ye no o mo de chew kra ne ba ye kra ka ensum o mo ba ye ebe di adidi bimbre ye ena o mo se bibia mo ye peso mo ye bi o mbe cooperate ena aye ena agi o mbe mo ti ase se ye publication ya issue bibia se ne asempa de ye no omni traka bia no eda ho gina so ye ne asempa FM o se asempa TV no ye ni no bibia ye to say ya bubeto eyem ombe bibia bubeto eyem ansa omo so wo mo ye omo internal investigations no nka ho nti e be hwe no
na de to so bioma ye kan no ya report ma IGP ebeko official ayi ebeko akoma no na almost steps on be taking no so you making sure say no so akoso ewi a ya dwendwen ho yenua yi die lawyer mema brief kakra na eye ya da ye nim so ya dwendwen ho se na ebesi akono Mamen fans adisredie into so say mo bia nkofa bibia nhye ne nsa mo bia nkoka say we na ye mi say we na ye we say ye ko nsu atreman we na tu mi nsuo we na ka me na we na ye say omo ba fine ye hwe omu din o metwam no omo nko mo bia nkoka obia police fo be wo ho soldier fo be wo ho ensentro fo ya ka kire mo emu no ho de mo bia nfa camera nko wo pese oba wo de wani kokohwe wie ni watwa ho na okọ ene ye wo de kofa ho na memrante ehu a de ombe ye de ene emi hu asem because me betena ho ntu no omo na beye now ye wie a omo GFC embo match GFC mi hu reconciliation yi bia all ye between ye ne nsu atreman no aka ne papa mu krampo aka ye yesre se onti committee bi na ko asre so yesi mu ntamu we de ebe ma mu ntamu nya yi enti aka mu mienu no mehwe asiesie bibi a oho na ko aka abom enso besi na ye hu bibi enim se eye ni twema no mo baye o se de yo eno de enye asem ye de yedwuma ne ye ya asem nyina wo abansem mo bia mfa bibia nhye ne nsem se on kwa ko take revenge bia emra no so mu dia ene ebe bibi fufuro ye mamra no IGP ashoye sports minister ashoye empanifo bebrebe aba nyina ashoye se o me make sure say justice be ye adwuma de ko nyina court ko ba nyina lawyer ba o maye assurances ne se de ko nyina a che se court no ebe ko yie bibia be ko yie entie de wa rehiremu o Ghana mra no enti mesra mo bia fa bibia nhye ne nsa na ma nhwe ye obi so nipa hunu bi so beba be ye bibi odun ho ba be fra mo baba be ye bibi se oye Kotoko ni mesra uhu so obi ye bibi ayinima obi be ye bibi a ebeku atia Kotoko din na ayinima mo bia me fa nu gwase bia anka Kotoko ebisese no ye sipi se edoma bi o ayam prema no nkoso ye be voice out ye be ma ye Kotoko din ne has din na damu no enim se ebi mo so ba sori ati ayi enti ma mesra mo obi anko ye bibi mo obi mfa bibi amehye mo ye wie so ani ase adwendwe ye ho ye nim ye way forward the matches se na be sa frefre ye ho biom ese se bi nsuo fa oba na no nche so wonum nsuo biom enso no ada ho so ense na be ya security measures a GF dey atudwa ye nyina ye ko stadium ye be make sure say ye be go by it ye be make sure say bibia ye bia no ye emra kwan so de o ma hyehye no na be di so enko ye bibia de enugwase bia be bre Kotoko no na no so ya dwen ho ne wi a na de twato ya fa hwe elections no so elections yi circle elections last 2 years last year December ye be kwa ye elections no na petition by e call no of Kofi Bedru chief of staff for e call no ho bi mu petition the petition ko e na ameko hine etna ase ayeye or the reporter ba baby so achifa bi so gina say circles ni bi krampa ya ji atum wo Ashanti region ha eno so krampo so kra no enkoye efise circle bu a odin no obekona nipa ba ku mienu bi pe ne wom enti edo ho so nhyehyeye ba se na ebe ewi a yenyina ye bekọ into compromise situation ni ayi national circles chairman na no de akọ grassroots other circles ni nyina o make sure say ni nyina no yenya nkofo wo mu a mba be support enti adam e frame wa wie ya na no ne ade e pese de tumanim ti adamase yedikai yenua poli efiri moyin ana montu Ghana post 42
nsɛm no mo ate bi dada nti ma menka nsisi sɛ ebesi sɛ mo kasa ɛnɛ yi nipa maako nkono 9 ɛna polisifoɔ akye wɔn mmaa 3 mmarima 6 aka nipa baako ɛna polisifoɔ sɛ wɔn pɛ no a wɔn nya no na sesei cases a ɛwɔ court no akɔyɛ ahodoɔ 3 wɔn sɛ asɛm ba foforɔ a investigation hyɛ aseɛ ɛkɔ so no a na nipa no edin no bi ba ebi wɔ koraa bɛyɛ akra ne yɛyi n'afiri mu deɛ edi kan nipa 3 na apolisifoɔ di ka kye wɔn ɛbɔ wɔn kwadu ɛde bɔ wɔn no na yɛ yɛni bɛka sɛ abetment ne sɛ waboa ɔkwan bi so ama obi adi ewu no ɛyɛ wudie mɛda adi bɔne ɛyɛ wudie ɛna awudie ankasa so wɔn de ka ho nisa nipa 3 no emu 2 baafo wuwa ne abrante baako afɛ ne kyerɛ me polisifoɔ bɔ bɔkɔ bi sɛ wɔn na boa ma polisi ni a wɔyɛ bodyguard ɛma baafo wuwa edi ewu no ɛno yɛ the first charge sheet no deɛ de baayɛ no ti saa charge sheet no deɛ na ɛkyerɛ sɛ baafo wuwa bodyguard ɛna edi ewu no ɛno nti na mo bɛka yɛ ɛkɔ court no first day no yɛ ama polisi ni no bail no sanso court ka sɛ polisifoɔ sɛ wɔn kɔ ho n'ataadeɛ bi a sɛbi mogya akeka mu ɛne tu abɔbɔ bi ɛwɔ ne dɛm akyire na polisifoɔ nhwɛ mu nsa abaa sɛ wɔn de nipa 6 bi so abɔ wɔn kwadu nipa 6 no mu no bɛrima baako ɛfrɛ no Brahma ɛsɛ ne din pa aba yɛ Daniel February ɔno na nipa no mu aka ne nyinaa sɛ ɔdi ewu no ɔno deɛ ɔdwane na kyerɛ sɛ ɛno ɛma alɔyafoɔ bi twagye police bodyguard ne nya ahoɔden sɛ nneɛma kɔpɛ bail ama no wɔsɛ polisifoɔ no ahwehwɛ mu asa abɛka sɛ afei de nipa wei na di ewu no deɛ a ɛne ewu no ɛne ne di ewu no kyɛ ma ayɛ ma no bail na ɛyɛ last week 22nd na polisifoɔ sa akye ɔbaa bi a yɛfrɛ no Grace Siaw sɛ ɔno nso sɛ bɛ ne mpra ne Daniel February a yɛfrɛ no Brahma anaa Rasta anaa Ashi na ɔno na bra aberanteɛ di ewu no ɔgye ne hyɛ ne nkyɛn ɛhyɛ ne nkuran bra na aberanteɛ ne pɛ sɛ oku ne ho hyɛ ne bɔ sɛ ma ɔnyɛ saa na ɔbɛboa no ama no adwane ɛbɔsifoɔ no hyɛ mu kyerɛ sɛ ɔwɔ ne nkyɛn bɛɛ ɛkɔ na ɔtwe mmienu koraa a ɔde ne firi nsuaterɛ ɛba a baabi de kato brekum ɛsan de ne kɔɔ bɔda no so kɔ kukurom a sɛ bene kyerɛ sɛ ɔsan aboa pɛ sika sɛ fa sesa maa no sɛ onua ne mfiri ɔman mu a sɛ si a menom kɛsɛ deɛ nkra apolisifoɔ kyerɛ sɛ ne sɛ ɔbaa ne se ɔma no kɔ Senegal sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ nhwehwɛmu a egu so na ɛbɛkyerɛ polisifoɔ yɛ nneɛma bebree ɛwɔ sumase a mentumi mfa nto da wɔn ne abalɔyafoɔ nyinaa nti sɛ wokɔ kɔɔto a nsɛm no ɛyɛ 3 deɛ di ka yɛ nipa 3 no deɛ deɛ ɛtɔ so mmienu yɛ nipa 6 na baako dwa no ɛna ɔbaa yi deɛ abɛka ho ɛyɛ 3 a yɛnya nka asɛm no ɛmu ɔmu saa mmerɛ mu no mo kasa yi ɛnɛ kɔɔto agante ɔbaa no bail a no nipa 3 ɛbɛgyina n'akyi mmienu ɛnyɛ wɔn ɛte sunya kurom hɔ na afei da biara so ɔmfa ne ho mfiri bekum hɔ ɛmɛkyerɛ police station ɛwɔ regional CID ɔnsan fa ne passport anaa travel document biara ɛmɛgya hɔ court na deɛ nɛ ɔbaa no deɛ nso kɔsi yɛ no afei the second case ɛyɛ nipa 6 na emu 3 nya bail no so no ɛnɛ lɔyafoɔ ɛyɛ application for bail ansa na ɔmbɛyɛ application no na aba lɔyafoɔ ɛbɛtia mu sɛ magistrate no san sɛ ɛyɛ district court nti no sɛ nsɛm akɛseɛ bi de sɛ mɛda no ɔntumi ni di a ɛna oni kwa sɛ otie bail application sɛ ɔmo bi kwa bail ɛna judge no ɛbɔto gu sɛ ɛwɔ mu sɛ nsɛm no bi wɔ abɛkɔ high court deɛ nanso no animanim wɔ yɛ adeɛ na wɔyɛ no nyinaa ne nyinaa ka sɛ ne ho nti otumi etie bail no nti ɛma akɔnya ma ɛnɛ alɔyafoɔ mmienu a ɔmo twitwa nipa 3 a ɔmo nya bail no emuvu ɔmo application for bail no
the court say wɔtie wɔn asɛm nanso wɔn di mu mmuayɛ ne ya ɔde akɔhyɛ 11th March sɛ saa da no ɛna ɔbɛma ruling sɛ bail no wagye ato mu anaasɛ ɔnye nto mu nti the first case no nipa mmiɛnsa nyinaa wɔ bail ɛno ɛreba so ɛdoada 10th March the second case no nipa nsia baako dwane a ɛmu mmiɛnsa ɛni bail no ɛreba so 11th March court bɛma ruling ɛno ɛmaa no mmienu no wɔn nyinaa wɔ bail ɛyɛ akosua time na sɛ hwan no ɛne baako bi ɛmaa no mmienu na ɛwɔ bail mmarima mmiɛnsa no wɔn ni bail ti 11th March no ɛna ebehu deɛ ebesi saa nso na ababaawa yɛ na yɛama no bail nso no ɛyɛ the third case no nso no court de ahyɛ 11th March nti 10th and 11th no nsa no mmiɛnsa nyinaa ɛbɛba so na yɛahwɛ deɛ ebedi akyi wokɔ GFA nso nsɛnsɛm mu a mo ara mote nhyɛeɛ a wɔde aba a yɛafrɛ supporters ɛna wɔn aka ho asɛm ne di titire ne sɛ ɛnɛ yi sɛ obi ba yɛ hɔ mu a dwumadie a kane na supporters binom edi de boaboa no ɛna obiara ntumi nkɔdi bi sɛ baase ba yɛdi n'anim koraa de na wura stadium ɛne asɛm ina perimeter hɔ ɛyɛ park no so hɔ tunnel no mu ɛkɔ dressing room ɛna obi biara ne wo a wɔn kɔ asɛ ɔdo na esi hɔ efiri nana so ebesi the last supporter so obiara ntumi nkɔ hɔ ɛyɛ match officials technical team members wɔn yɛ 7 no ɛna players nkoa na ɛbɛwɔ within the inner perimeter kosi yɛ bɛhyɛ aseɛ kosi yɛ bɛpɔn obi ankɔ obi sɛ wɔn a wɔnim na ɔbɛwura inner perimeter hɔ no sika a yɛbɛgye yɛ no ɛnyɛ sika ketewa fine a wɔntwe a betumi ate yɛ points nti yɛbɛsrɛ mo ɛnɛ yɛyi match team security coordinator a wɔne regional police sports coordinator ne bɛdiri wɔn ahwɛ yɛ security ne yɛ bambɔ ho nsɛm nyinaa na wɔn na ɛbɛkyerɛ sɛ yɛnyi sɛ yɛmfa ha ɛna polisifoɔ na team bus ɛɛba a ɛne officials ebi a management members ba a wɔn cars no right from their hotel koraa no ɛso mu bɛduru a wɔn mfrɛ polisifoɔ na wɔn kɔbɔ ban match day no wɔn na dɔm bɛba pre-match asa dɔm aba match nankasa akyerɛ sɛ wɔn mfa ha wɔn nkɔwura ha obiara supporter biara ɛne adwuma bi yɛ deɛ ano sɛ yɛbɛdi mu n'aso ne ahwɛ match no bi wɔn a yɛbɛyi wɔn sɛ stewards no wɔn bɛtenatena stands mu ɛna ahwɛ sɛ basabasa biara ɛnkɔ so nti yɛbɛsrɛ sɛ GFA nhyia wɔn de aba no ti na yɛayi nipa edunum sɛ wɔn mmoaeɛ na nkyerɛkyerɛ no a wɔn ma nkyerɛkyerɛ dwumadie ɛnkɔ so na wɔn amanfoɔ no ti aseɛ sɛ nsanyɛ na aba no yɛn nyinaa no yɛagye atum sɛ yɛde bɛyɛ dwuma yɛfiri hɔ no ɛna kɔba sɛ GFA de aba sɛ afei deɛ yɛsrɛ sɛ wɔn nhyɛ bi afa bɔɔlo bɔ ho a wɔn yɛnsie yɛde hyɛ no nyasa GFA so ankyɛ koraa no wɔn sɛ nea mu sie mu de hyɛ wi adeɛ ti fiada a yɛhyɛ ase abɔ Ghana League matches emom yɛyɛ deɛ ɛyɛ bɛsiada fiamonte ɛnɛ sɔre bi aba sɛ GFA the licensing committee no club licensing for say abayara wɔn mu yɛ mbɔ bɔɔlo so esan sɛ baabi yɛ fɛ no safe zone no ne sɛ team bus official bus ɛɛba no ewura hɔ nom a obi yɛ nya kwan ɛmɛ wɔn bɛ paaki car no ɛsi fam afa kwan bi so akɔ wura dressing room ɛne VIP akɔ park so a obiara nya kwan ha wɔn ɛpɔn match no so a wɔn bɛ sɛ nya kwan nya saa afɔ match a wɔn bɛ sɛ kɔ baabi ɛdi sɛ wɔn bɛ hwɛ boase a baabi sɛ boase mi di ma ni kyerɛ mu wɔn wɔ baabi a wɔn agye ban bi wɔ bus betuma wura mu official car betuma wura mu ɛwɔ mu sɛ yɛ mɔɔso players bɛ nya kwan akɔ dressing room afa hɔ akɔ park so official bɛ nya kwan akɔ VIP nanka wɔn kɔ ɛpɔn match a na wɔn asa adamɔnyɛ bɛ foro bus baabi esi na ne sɛ bus no kwan no yɛbɔ ɛban a obi ntumi nya kwan nkɔ wɔn saa bibi saa picture bi saa na wɔn pɛ sɛ baba yara anka bi wɔ hɔ yɛhyɛ mo wɔn ate aseɛ sɛ baba yara stadium ne yɛ nesi yɛ ɛyɛ ɔman ne dea ebi yɛ nyinaa nka de wɔn kɛnkɛn bɛyɛ ba ɛnɛ yɛ a mo ne mo kasa mprempren mo nyinaa mo ne mo yɛ adwene sɛ the national sports authority a ɛyɛ saa agyapadeɛ no wɔhwɛ so no wɔn ni ɔpanin a ɔda no aban nyɛ ni obiara nti wɔn nso wɔn ni tumi a wɔn bɛtumi akasa kɔtɔkɔ koraa wɔn bɛtumi ayɛ amonyɛ na nhyɛn no yɛ pɛ yɛ ɛna saa mmerɛ yɛ bɔ league ebire tia na ɔte pɛ no yɛtumi nfa nyɛ saa deɛ ti deɛ mmoa yɛ de kɔma de yɛ fɛ sɛ wɔn ma yɛ kwan sɛdeɛ yɛ kaa sɛ
anka ibaba league no omo ya install CCTV cameras e wo center bia GF be ka say facilities ni me ye NSF for dia omo di tumi no a ye ti ase omo so ti ase ti eso di so tumi this omo pani abo obi di say omo da NSF ku na no na ono ama tumi say sa de na mo ka no aye duma ka si no afedi e be ye ndi ya de sari e recommend GF say eni ba bia akọ baba ya na ye yo say duma di eso enye ni manim ya na ye betima ye abra ye ni tumi no to mo me mo ye mama bambo mo odin ahwese awaiting ene mo panimfo bia no ebe safe na yentimi ntoa league nso se de o mo kan na me pa kosiada ye hwenu mo se ene Lagos cities e boy match enu se other matches no be outstanding ene ye FA Cup match ya wie ni sa no na me kọ ene multimedia meeting na aboso mo nyina amate ekwan ya branch FM Wallace ekotena Asempa FM on the court and some other court no makọ bi enu se na asem no tie no ono so ahwehwemu abeka ne de we asi nyina ho se asem na ntwa yi yeso Kotoko so no anya ye de ema ye de krata aba bontin sa branch no ye ma no don hwe aduanan enwotwe onfa na nsem foforo no wonya no ene court je ne babura no enkoma posifo na court nsanka ya ntu ho asem bia tie to aso esa ma yensem ye dine se ne ye Asempa FM management no ye de ejiri se mo ni abrante ni na e ba opose mo ye sa de no e de egu Kotoko ne sabe owufo no nyina ho finti no ye ne omo ni dwumadie bia di ye yemfa ye ho kwaso mo dwumadie bia mo omo so ma ye dwumadie bia mo enam sa asem no so e ma omo panimfo to ye nkra se ene wiye omo to na afrika ni kuma so fo nyina ban ho na omo ne abedin Shemu na se de si ya ne se da therefore kan no omo ma edibem se anamoto ye to bia me di se ye esan se efie bia mensa wo nti omo so mensa no wo de ngwase abre wo nti emprempre am no mo kase omo so mo twena sensen omo atu abagakuo se omo bahwemu de nti wo ye sa na anamoto be to bia so omo beta ye ti fosifo emo wo nyina omo baboa na edi atie kura no asotwe ese fata se omo hihye mu no ese omo de ma branch no yenya rehemu se omo hye bo se de mrato bia ede bia no omo de betu e ma yenso de to omo nim se sa de a yenso ma eka nyina no da so gina ho ye de yenso hwe omo de omo ba ye no se yenso eto yakoma so a na je se yehun anamon fofra ye betu ndisem no mo ka se de eye ba na ide to Asempa FM suno da so eye adwuma na fe ya ba yenua na yie no so mo nyina mo se ya wada na yie no e ba so ye no mo nyina na eye je bi Asempa ni fo ye bia ye wura da roma tufo sika bi ehia bia no tutu bia no adom ye ntina me boa ya wada ho mache ye mo ba no num no na ye de mo no atumpam se de asante amamre ene amamre tie e fa nse ho ye na atumpam ye be gina mu a kwesi sa omo ba ye adesedie ni na akonya beda wa kwesi be no nso a kranfo so ba ba ne de ye wi a ye nua no odne ho kodom asori kuo bi omo so ba ye ofu so fi be no hotwe ne fa kosi no du de na chese ya wie awufu som no na afa de ye be pagya mu no e de twababa ya ho hia na e de omo kwan na busua de omo ade omo de sia na kokukom ehona omo koyen ekosie no ade sia yi se de omo amamre etie no na ina no se aye de hyase be dumie no ya sa bobo ye ho akotena fa so na de aye no akosi enwere nsia wie a jese ni na abanawe ade atia yenye yensa transiti na koye na kontabuo ne sisa wi a wo bi ani atos je ba se mu nyina se na wotu da no mo ma ye bre ni ehia nsa dodo no a se mo beboye na yesom ye ni nipa mo nyina mo beboye efiri anumere no nyina se bia bia no mo meka ye ho na mo hwese pepepe ye ebe ye se na therefore kan no ebetuma ba sense watere for kra beba ye ni
yɛdi ka kasa yɛne nsuateman ɛni ntɔkwa ɛyɛ obi na adi bɔne ɛna polisifoɔ ahyɛ aseɛ sɛ ohwehwɛ mu obi a ne ho bɛba mu biara no yɛbɛyi no na Ghana mmara ɛde nafa kwan so sɛ nipa baako kɔyɛ adeɛ a mfa nsa ɛdɔm no nyinaa nti ɛsrɛ mo ɛnɛ awareɛ ne ɛsom ahodoɔ nti no yɛn nyinaa yɛbɛyɛ baako yɛn nyinaa Ghanafoɔ yɛntumi nka sɛ obi adi bɔne wɔ nsuateman asase so nti wɔn nyinaa ne nom wɔsɛm ɛba saa ne yɛtwa asabɔne ne Ghana baabi yɛdo yɛmpɛ ɛkɔn ne biribiara bio nti yɛbɛsrɛ mo yɛma polisifoɔ nyɛ adwuma sɛdeɛ yɛbɛtumi ayiyi wɔn a wɔn ho bɔ asɛm no mu sɛdeɛ mo a wɔde akɔto dwa polisifoɔ de mo statement ɛnam so ma yɛhyehyɛ saa nipa yi obi a ne ho bɔ wɔn biara no wɔn na Ghana ban no wɔn asɛm ɛnyɛ yɛn Kotoko san sɛ bɔɔlo a yɛbɔ yi ɛde bɛtu kwan akɔ baabi mmeammea ahodoɔ bebree nti yɛsrɛ mo obiara mfa mmara nhyɛ ne nsɛm wɔanhwɛ yie a adeɛ bɛkyi na wɔn ho akɔdi adwa mu na wɔn nkɔ ɛsɛ wɔn gyina court na wɔn nkɔ na ɛkɔ o wɔn nkɔ na ɛba court Ghana sɛm ebɛtumi adi mfie nwɔtwe mfie du na wɔn da so twa court kwan ɛyɛ wɔn nkɔ na ɛbɛkɔ nti yɛbɛsrɛ mo obiara mfa mmara nhyɛ ne nsɛm mo obiara mfa obi ho asɛm san sɛ Ghana mmara emu asɛm wei na wɔn ayɛ bɔne yɛsɛ yɛ de bi kɔ gyina court a Ghana constitution say oni fɔ ekosi sɛ court bɛka so odi fɔ saa deɛ ni nti no yɛkye obi a egyina court mu na bail no esan sɛ wetu di asɛm bɛ mfie du yɛwie ne sɛ nipa kɔ no court gyaa no a anasɛ mmara gyaa no a ne mfie du na ɔwada mu no na ɛbɛyɛ de ne yɛtumi akompensate no tumi nyama court me deɛ mahu no court ɛne magistrate ɔte adwam ne apolisifoɔ nkuta ho deɛ mahu no sɛ mpanimfoɔ no anya abere sɛ asɛm no wɔn bɛdi akɔsi baabi a ɛsisi biara ɛsɛ mene biribiara mɛtumi aka sɛ obi pɛ sɛ ɔboa obi ɛbaa yɛ da biara mete so nya kɔtɔ obi ɛno na mekɔ ɛno nso makɔ nananom adawroma berɛ biara yɛbɛkɔ na deɛ ɛkɔ so biara no ama mo ate afei mɛsrɛ radio so kasa ɛno management mene yɛyi me sɛ menkasa ma Sante Kotoko management obi biara nkɔkasa mɛfa management ho yɛwura na ne nye radio so kasa bebree ho a wedi nam ha ne wedi nam ɔmpɛ saa nti ɛsɛ bibi na obi bɛfrɛ pɛ sɛ radiofoɔ mu ɔmnim ɔmo tie yi ɔmo yɛ ade mo mpasa foforɔ Kotoko asɛm na confusion yɛyɛ no mɔni ade saa na wɔpɛ stories no nti ɛsɛ mo obi a mpusiw sɛ bɛka management asɛm ɛnyɛ mo asɛm committee na yɛyɛ ne yɛsɛ ɔmo yɛ nkyerɛkyerɛ afa GFA enhanced safety protocols no Kotoko yɛmfɔm management team biara sɛ ɔmo nkasa ma management sɛ biribi wɔ hɔ dada yɛgu no nti yɛsrɛ mo mediafoɔ nso no mɔmɔ ayɛ wokɔfrɛ supporter sɛ match promo ne ɛyɛ a ɔmbɛyɛ wɔkɔbusa management asɛm a na wopɛ sɛ wokreate confusion gye sɛ management amakɔa sɛ obi nkɔka asɛm ɛmfa mmɔyɛ mɔdawroma mɔmɔ ayɛ supporters wɔn wɔ wɔn nsɛm a wɔn ankasa wɔn bɔ wɔn dawuro wɔn de pɛ kwan fa so twe ɛdɔm ɛne yɛ pɛ mo hu ne saa ma yi na ewura so na so mo hu ne kakra deɛ twa toɔ yɛ NCC elections asɛm ni baa yɛ akyɛ ɛnyɛ wɔn nkɔn so no bra NCC election aduru a yɛatwe kwan mu ɛyɛ saa aha club no ɛwɔ kwan bebree so nti ɛbɛsrɛ sɛ nɛɛfɔ kan yɛ no efi na ekuro deɛ wɔsi sɛki wei ɛnyɛ adwuma wɔsi sɛki wei nfa ha nkosi a deɛ yɛ kan sɛ yɛpɛ sɛ yɛde fa bu sensɛs no ɛna ɛto aba no obi a ɔka adi na ɛto aba musom sɛn ɛno deɛ obiara no a wɔyɛ Kotokoni biara no wo kaadi no ekura wo wodi kɔ aban nwoma mu a record no wɔ hɔ enti sisi yɛ de ba no sɛ saa deɛ ɛde nti na yɛnyɛ na obiara no ofi sɛ ɔyɛ Kotokoni kan no okura ne kaadi a ɔntumi ɛto aba no bi na nka asomdue ma because yɛntumi ntoa so saa sɛ after 2 years ɔmo mandate aso yɛntumi yɛ obiara ɛba saa Kotokoni na ɛtwe kwakyerɛ o eduru baabi asɛ mpanimfoɔ dɔm na nsi fam na ɔmo take decision bi a ɛbɛboa yɛ nyinaa na atumi ama club no akɔ forward ɛnɛ sɛ motumi nyi mpanimfoɔ ma yɛ a na sɛ constitution no kɔ na mbɔ sɛ moyɛ ne yie a na afei deɛ yɛayɛ ne pampee sɛ constitution wɔasi baako na ɛyɛ adwuma wɔasi wei sɛ megyina wɔ mu sɛ bɔ constitution bɛyɛ 9 anaa mɛboa sɛ yɛwu deɛ yɛde yɛ adwuma enti ama ayɛ dadwene ama mpanimfoɔ
tie de yesu ya ne sɛ kamu nyinaa mo ntiase nanka fa bu census no obia di bɛkɔ saa afidie no so no a wɔdi ne ho ni ɛwɔ ne sikatua mu at least bosom nsia a ɛdi akyire no wɔtua saa no ka wɔyɛ makwa no nkɔntɔ ba ne bi na mo nyi nipa a wɔpɛ na ɛno mo nya dwuma ɛsiane sɛ sakis nsɛnsɛm no ɛkɔ saa no ɛmmoa wɔ biara yɛma mo kwan sɛ monyɛ na monto aba no bɛsi nnɛ mode awɔ ntwetwetwe saa yɛntumi ntoi nti adu baabi yɛsɛ yɛnom nyinaa ɛba mu ne nso yɛka bio na ɛboa ma dwumadie no ɛtumi ɛkɔ nkan nti nam no mu kasa yi fabu sansa so mpanimfoɔ ɛwɔ ha a ɛfoɔ kyerɛ sɛ yɛma kwan no nka ɔmo mɛma yɛ briefing kakra ɛwɔ mu dwumadie no ho na mo sɛ kɔkɔa na ɔbɔde tinko ɔkusa asɛm na ɛdɛ ɛma kwan mo so wɔkusa asɛm eti wadaroma sɛ nsɛm no nyinaa na yɛde ato dwa no deɛ aka bi akyerɛ mo adwene biara no yɛfiri ha mpo a mo ne yɛni nsawosoɔ ansa na mɔteki ase because sɛ wobɛfu kɔtɔkɔ a ɛmoa na mɔkraboa ma mo yɛmfa yɛ nsɛm a ɛha adwene nkɔmɔnti biribia mo ne resolve mommra nana ho baabi a woba a ɛbɛnya kɔ akyerɛkyerɛ mu na ntiasɛ yɛ medam ase